Tia hadi wonfefin ba wo yo bia no wabu nsa yesere wo tinafie. Nti ye wo nsu ahoro ampanyin gbani meka wo gbani a wote ase. Yabedu the first Presby church in Ghana. So if you know the reason why I'm afraid that area way, let me know in the comment section. Pow. Pow. Okay, so with my new Akuapem Benz, I mean my bicycle, I'm going to explore the whole Akuapem, so one at a time. So today we are exploring Akropong, Akuapem. I'm going to show you some of their landscape, the trenches, the tourist places, so many things. So yes, I'm repeat. So what you say? Anybody waste time I know if you say, "Yaneka bicycle Let's start riding. Let's tour Akropong, Akuapem. Alright, Benifo. Yabedu Amenapem ye waterfalls be a Akropong Akuapem. Benifo Tagwarin Kunga or Yamani Amamro. So what I say, no. I want to echo. A Besana me pono, bro. It's me a Becca to be a liver into my uncle. Amenapem. Young question, so what I say, uncle. You are Akuapem your turn on a corner. Send a medical catch him, shall so Akropong Akuapem. Now, minimum man, I may buy Amenapem. I am who online say waterfalls be Akropong Akuapem bad and I'm see about Todia. Remember, it's me do entrance on a moon so Jenny so to or him Michelle. Me just saw this, me yes, Jenny, me yes, Jenny. Me papa no yes, Jenny. Me papa no squadron leader Yaonu Akapo. Okay.
wouldn't me share shame no bro. So mbisa na also no ye tour guide on hwɛ ha no say nti essence of my panyin sem ne abakɔsam kakra ɛwɔ force e friend am na pam na sa ha no my friend am na pam ti ɔhene misrɛ kyɛn a ɛwɔ ha yo one video na amohwɛ no medican echia mpacho logo ne ye den me din no heroic eh Lion House TV and heroic nti pa hero you are in Akuapem Akuapem Akropong ubi okan Akropong Akuapem a obebi sese eye den eye nsutene a Nyankopɔn gbaade no ɔbɔ Akropong Akuapem na nsuo yi ye nsuo a yeguare ye nkunwa ane mpanyin yeyi akunafo ho guare mpanyin ne ade awom na nsu yi nokware de nsu de wonim se tumi ye den awom nti ye wo nsu ahoro a mpanyin gbani meka wo gbani a wote ase wo ye ho amane a yetumi de guare ofori agwa ohene bi a wo Akropong na ekwa da wo fi no wanya amanapa adame yenya wontumi ngware wo ekwa anya pipe ane yedi guare nkuwa yedi nso tenen ane guare nkuwa nti se oba Akropong Akuapem a aye nsu aye oman ne dia anya me na no hene kwasi dia me yo hene de me ye akoman tufo hene safo hene me agane na nampem da akon a dodo na afre ne jodako nti nsu we de aye amani nsu yeah but asinti se na akoye amane ana sempe fu guare nkungwa ha no randomly obi abetia ba se na me ba nso obi abetia ba keke enwuhia yemfa adepa nsuma ayo nsupa obi a tumi ba ha obetumi aba ha se tourist obetumi aba ha beguare na mmom mfa fi amma ha fini eden ade fin be na oka meka eye fi a obi a wabu ne nsa omma ha obi a wabu ne nsa omma ha sabe ebiru no mo wa kwankyere bi me wo video bi a unse me no di ho nkomo a ebiru kyerɛ sɛ so tumi be jane nankra de sinsu no ma ɛyɛ akwankyere ɛyɛ fi nti fi de sabe mpanyin nim ade ɛyɛ fi mfa mma ha na mo sɛ obensu yi mu na wadu Akropong Akuapem na opese wunya nsu num sama adom a ye wa ahemfo a wobu nsu nani metumi alidu to sa mpanyin no na amane bia a wo be kire wo na obeye na wanya nsa nsu no nsama ade no obetimi aye nti ahade won fafin ba wo ye obia no wabu nsa aye sire wo tinafie all right ahene da wase sa akwaye we tour guide wa ha me sure so obo na ma ebi obi pese oba ha na so obi pese ofro no onya adwenkyire bia na ofro meja se opese wo ba Akropong Akuapem sese ma menfa o TV station so na mensere wahwefo kakra mesere video na wo hwe no like share na comment ye hia mmoa ewa ha mesere wo wahu me bridge wi a no wafa me bridge afi aha no say ye tourist attraction a say ye nso yetumi create bi ye den ewom nti ye hia mmoa nti obi biara a obetumi aboa Lion House TV ani ma agyi abeboa nti me normal no ye 055 97 66 669 055 97 66 669 ano ubetumi arechi me na bibia wo ho a ubetumi de aboa no tumi nsaka ye da mpanyin ase ye da osem twerani no nso ase adwuma nse na ye wohwe video na nhwe no kwa na woboa data woboa support bibi kakra pow krpao oyre da wase okay says ya do dachi Akropong yako baby I'm friend dachi no now I don't know why the name dachi so if you know the reason why I'm afraid that area way dachi let me know in the comment section so what you since you ready through dachi so what you say Akuapem
Yeah, do the first Presby church in Ghana. Mr. Presby also no abafono ko osu no. Omantimi answer wo ti oba Akuapem Akropong Akuapem ti ha no be see the first Presby church in Ghana and o machi no so what ase we no see the first training college PC Akropong nti wi a besan akọ and ha so Akuapem ha na so Akropong Akuapem ha and first we Bible I translate ko twi no Akuapem Akuapem twi no aha na oye no so what ase ni ato aso ufi asoro dan na akọ bia o change from the English to the Akuapem twi ufi won so na akọ PC school no nti yanko ho nyina so what ase won subscribe am so subscribe. Thank you very much.